So wate aseɛ? Wote sɛ Manchester United ɛyɛ structuring of Manchester United no, ɔmo all of ɔmo ankɔ youth for youth no so sɛ currently as we speak. So what I say, there is a fundamental problem wɔ Manchester United, and anyɛ saa. So ɔmo anka sɛ let's look at the youth. They want to look at the team itself, the structure. Team no gyina a, na supporters no adwene ba so a, then they will be doing their underground youth policy under ɛhɛn nti ɛnyɛ na team no nyinaa nti mo a mo nkɔfa youth youth sɛm no. Ɛmbɛ convince ɛmbɛ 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 twintwan ya ne. Then they di kan. Nkɔ senior. Kwame Ghana all of a sudden yɛabɛyɛ hypocritical kakra. Big wobɛkae a yɛbɔɔ 2014 wieɛ no, World Cup wie no. Nsɛm a na moka kyerɛ Ghanafoɔ no sɛ, oh, Blaster koraa sɛ sika wɔ mo so dodo. Me from 2014 ana me start hu sɛ 2018 World Cup yɛankɔ. 2018 akɔ Russia yɛankɔ bi. 2014 ana me start hu sɛ Blaster ɛbɛgu. Ah. Yes. Ɛbɛgu. Ɛbɛgu. 2014 sɛ team ni bɛgu. Ɛbɛgu. Na ɛ started from 2013 ɛba. But na ɛnyɛ, but yɛ started sɛ yɛbɛ discuss Blaster players salary ɛwɔ radio so. Ana mu sɛ Blaster bi ku. Oh, ɛna wɔn nwene ɔman no ho. Ɛwɔ ɛna wɔn ayɛ si. Ɛna wɔn ayɛ si. Meanwhile, so Blaster play bie, there has never been a point a Blasters aka kyerɛ yɛn sɛ yɛmmra ne na wɔn ntena ase na yɛndwene salary a yɛde bɛma wɔn ho. Yɛn na yɛ propose yɛbɛtua se, yɛbɛtua mo, yɛbɛma mo se, mo nkɔgye kuruwa mmra. Hɔn na mpɛ sika. Yɛka Obiara wɔn pɛ so sika. wɔn agye tum. Nti sika no a yɛde wɔn no, wɔn amfo tuo ɛnsi yɛ so. Ɛyɛ bɔɔl a wɔn bɔ, wɔn de wɔn nan na ɛbɔ. Ɛna aman dodoɔ wɔ hɔnom, bɔɔl no wɔn bɔ ne free ɛma wɔn man. Ɛna Ghanafoɔ de yɛgye tum mu sɛ yɛ players no kɔbɔ bɔɔl a yɛbɛtua wɔn ka, yɛbɛma wɔn sika se. But me nyɛ sure paa sɛ the target was Blasters players. The target wasn't Blaster players. That at that time the target was Kwesi Nyantakyi. Sɛ wohwɛ, wo follow the narration a na yɛyɛ ana o sɛ sika o ɛna o ɔsosɔ ɔmo so o na ɔmo na ɔmo players na yɛ, so the target was Kwesi Nyantakyi, not Blasters. Blasters. Nti yɛyɛ saa no ɛna ma Ghana adwene, Ghanafoɔ nyinaa sɛ na ɛyɛ no kuro sɛ ɛnyɛ no kuro, Ghanafoɔ adwene o Nyantakyi de o ɔmo sɛ sika dodo, ɔmo di sika, sika di shots, sika die basa saa ta na ɔmo de ba yɛn ɔmo bigi. Ayi, saa sika term na die saa basa term basa. Saa term ne ba. Ɛna ɛtɔ Ghanafoɔ tirim. Mekae mmerɛ bi na Ghanafoɔ kɔbɔ bɔɔl, obi tena radio, nsɛntwerɛni panyin pa tena radio so kaa sɛ Blasters de bɔɔl no ɛkɔ yɛfrɛ ne sɛn Tamale because Sani Dada ɔyɛ Niger ni nti na ɔpɛ sɛ yɛde kɔbɔ bɔɔl no wɔ Sirim. Ɛwɔ Kumasi radio yɛ kan, Kumasi radio kɛseɛ paa. Asɛm o deɛ ɛdɛ na ɛba wɔ no. Radio kɛseɛ paa saa ta na ɛkyi wɔ mu paa 2013 sɛ mbɛka yɛ tama Netherlands ti baayɛ a ɔno ɔne GFA foɔ no ɛkɔ ntɔkwa no. Saa ta na nsɛm biara yɛka no radio so na yɛ free. Ɔpem soɔ. Radio stations ɛwɔ bɛyɛ four or five, both Kumasi and Accra, ɛ make an agenda to make sure that Nyantakyi goes. Sɛ yɛbɔ league wɔ Ghana, sɛ yɛmmɔ league wɔ Ghana, yɛn na signing in our program na the agenda is Nyantakyi. Saa time no nkurɔfoɔ bi kasa wɔ radio so saa time na afei na ɔmo didi mi na ase meka kyerɛ ɔmo sɛ nneɛma na amanfoɔ bi yɛ no, ɔmo nya ho akatua. Mɛmfa wo ho nkɔhyɛm because wonya ho akatua. Ɔmo nan si biribi so na ɔmo yɛ de Saa ɔmo yɛ. Time no mepɛ sɛ meka no office, saa time no mekɔgye Light FM adwuma sɛ meyɛ. I did not follow that suit, but I was competing. One follow trend. No. When you have a content, sɛbi sɛbi mu nfa nkyɛn sɛbi debi a meka kyerɛ wo sɛ school yɛ ama ama nkwasiafoɔ. Oh yes. Nti na wogyina hɔ woyɛ aberanteɛ kamakama no. Meda ase ɛde wabɔ ma ba so. Oh, sɛ wakɔ school kakra. Ɛnu bigi deɛ, but wakɔ school kakra nti kakra na wakɔ no ɛyɛ wankɔ saa kakra bi sɛbi nke bi asese woyɛ kwasia bi gara yɛ saa de kye. Home monhwɛ adeɛ saa time no a yɛse ne yɛsɛ sika bigi yɛsɛ sika wɔ blaster so no ɛnɛ yɛsɛ sika wɔ blaster so anaasɛ yɛnsɛ sika wɔ blaster yɛsɛ paa yɛsɛ papapapapapapa ɛnɛ yɛsɛ sika wɔ blaster so anaasɛ yɛnsɛ sika wɔ blaster yɛsɛ paa adɛn nti na yɛayɛ di adɛn nti na yɛayɛ di Saa tam no Black Star no, na sɛ yɛrekɔbɔ qualifier na ɛne Nigeria, Ivory Coast, Mali, Mali dabi Nigeria, Ivory Coast ɛna Egypt ɛna ɛwɔ group ɛna two teams ɛbɛ qualify. Egypt, Nigeria, Ivory Coast wɔn bɛ pere de wɔbɛ qualify second saa time no. Na nkyɛ kyitam na yɛ sɛ odi sika sika disho sika die basabasa na de blaster sa mo bɛ kae saa tam na. Kae paa. Hwɛ mo nsan hwɛ adeɛ bi saa tam no sɛ ɛka sɛ active Ghanaian footballer wɔ Europe ɔwɔ din footballer ɔwɔ Europe ɔwɔ din ɛyɛ Asamoah Gyan ɛne Michael Essien. Michael Essien wɔn a wɔaka no nyinaa na wɔn yɛ periphery. Na Sule mu nyinaa, Stephen Appiah mu nyinaa. Asamoah Gyan. Eh, sorry. Me kesi me sɛ Asamoah Gyan. Sorry, sorry. Nya Asamoah Gyan. Stephen Appiah. Sule Muntari ɛne Michael Essien. Sule Muntari ne Ɛne Michael Essien at that time. Okay. Inter Milan ne Milan. Mo yɛ mo from 20 2006 ɛba. Biggie, mo fa no from 2006 ɛba. Asamoah Gyan 2004 ofiri yɛ frɛ ne sɛn. Udinese kɔɔ Rennes. Southampton, eh, Sunderland na ɔbaeɛ a ɔhyɛɛ 10 league goals within one season. Yeah. John Mensah nso so baa Sunderland. Ɛna Sule Muntari baa Portsmouth, right? Yeah, Portsmouth. And I think John Pencil so John Pencil bɔ. Nti ɛnɛ mekyerɛ wo adeɛ. John Pencil Fulham na na ɔbɔ no, ɛnɛ Tariq Lamptey deɛ no equate no. Okay. Ana nyɛ sa? Sure. Huh? Sure. Sɛ yɛka club performance a Europe a, bɔɔl a Inaki Williams ɛbɔ no na Asamoah Gyan deɛ na ɛnnuru Inaki Williams. W'adwene yɛ ɔkɛsere ne hɔ. Senior, wotwe mo adwene asi asi biribi so paa. Hmm? W'adwene yɛ ɔkɛsere ne hɔ. Hmm? Wotwe mo adwene asi biribi so paa because me me compare saa time na Apart from Sule Muntari ɛne yɛfrɛ ne sɛn? Michael Essien. Michael Essien. Ɛnɛ fa yɛ players no baako baako. Ɛnɛ wɔ defender wɔyɛ first team footballer wɔ Monaco. Ananyɛ saa? Sure. Yeah. Saa time no na yɛ first team defender paa na yɛ so gidigidigidigidi paa no John Mensah na ɔbɔ Sunderland. Sɛ John Mensah ni hɔ a na yɛ bɛ anaasɛ yɛbɛpɛ obi wɔ John Mensah sɛ nyɛ Isaac Vorsah, Anaa Kofi Amponsah, Eric Addo na Eric ɔbɔ. Addo, Eric Addo. Eric Addo, Sheila Eliasu ɛna monkae kam big monkae kam defenders no bi at that time. Jerry Akamenko. Jerry Akamenko. Rashid Sumaila. Rashid Sumaila. Ɛnɛ ɛnɛ a yɛkasa yi. Even nansa yi boy yi a big mu kɔtɔn no a ɛnɛ yɛafrɛ no Blaster no ho aba asɛm yi. Akɔyɛ a yɛsɛ bɔɔl no ba yɛ anim sɛ ɔmfa no right mu sɛ ɔmfa no left mu do ɔkɔ bɔɔl no 23 no. Ah, Terry Terry Yegbe. Yegbe. Terry Yegbe. Sɛ wohwɛ statistics numbers ɔnyɛ bad player. Sure. This season he has been very good. Sɛ wohwɛ statistics numbers na sɛ wofa na numbers a then ɔyɛ go better ɛsɛ la saa time na na ɛka defenders na wɔn bɔ bɔɔl no. Bigi mu na mo fɔ mo adwene nto fam na mo mo hwɛ saa calculation sɛ woyi John Mensah ɛne John Pencil firi hɔ a anaa nyɛ saa? Sure. Yɛtumi kɔ tournament na Opoku Agyeba mu na yɛ players anaa nyɛ saa? Yeah. Na Rabiu Mohammed mu na yɛ players Rubin Kazan that is the highest baby a waba anaa nyɛ saa Bigi? Sɛ Rubin Kazan ɛnɛ wowɔ Antoine Semenyo wowɔ Inaki Williams wowɔ Kudus Mohammed Kudus Mohammed na yɛntumi mfa no nkɔmpɛ either Essien anaa Sule Muntari anaa Stephen Appiah. Ɔmbɛn wɔn wɔ baabiara. Menyɛ sure sɛ sɛ pɛ bɔ national team contribution Kudus nka ɔhyɛ da bɛn bɔ ɛɛ team wura saa anaa nyɛ saa. That time na Same Kofoɔ nso wɔ hɔ. Team wura. Ɔsɛ na later koraa. Team wura bɛn. Oh, team wura. Mehwɛ. Andre ana. Ah. Sɛ national team performance. Ah. Wɔn de sɛ nye Kudus ti pɛn no. Nti ɔno de nka yɛn fa no nkɔ n'anim kakra. Ɔsɛ Kudus afei na Kudus ɛyɛ bi sɛ ɔbɛduru saa level no. Even sɛ wosa de ɔmo ba in club performance kora wɔn sɛ Andre na ɔnyɛ bad. Dabi, dabi, dabi. In club performance. Yeah, not at all. At all. Ɛnna mo mohwɛ Jordan influence a ɔbɔ ɛwɔ Europe. Na mohwɛ Kudus. Na mohwɛ Antoine Semenyo ananyɛ saa. Na mohwɛ Mumuni boy na ɔbɔ yɛ fɛn sɛn. Ravi. Rave no. Na mohwɛ no nyɛ Rave. So ɔdɔ ɔbɔ Rave no ɔna aba Spain no. Vallecano. Vallecano. Ɔna aba Vallecano no. Abdulmumin. Abdulmumin. Na mo amfrɛ no. Na mo hwɛ yɛ fɛn ne sɛn. No, meka in the last 5 years players ɔmo abɔ Black. Na mo fa yɛ fɛn ne sɛn Alexander Djiku Biggie. Then let's go to goalkeeper simple. Boom, currently the our goalkeepers na yɛ from, they are in the good teams better sin saa time na meka saa asɛm. Those days no, keepers ne yɛ wɔ Richard Olile Kingston, ɔbɔ bɔɔl Turkey, Sammy Adjei na ɔno nso wɔ Israel. Oh, woka 2006 asɛm. Yeah. Asɛm na woka 2006 asɛm na woka. Mehwɛ saa squad ne ba. Ɛba. Ana yɛnya George Owusu a na ɔno nso wɔ Nti wode hwɛ fa saa squad na yɛde kɔɔ World Cup no. 2006 deɛ no. 2006 yi Michael ne Sulley Muntari firi mu. Wohwɛ players nyina na ɔbɔ ordinary clubs bigi mu na ɔmɔhwɛ 2006. Yɛkɔ World Cup no na John Mensah ɛbɔɔ France, Stade Rennais. Rene. John Joseph John Paintsil na ɔno ɔwɔ West Ham. West Ham. Emmanuel Pepu na ɔwɔ Hapoel Tel Aviv. Hapoel, nyɛ Maccabi Haifa o, ana nyɛ Maccabi Tel Aviv o, na yɛ Hapoel Tel Aviv. Sila Alhassan Iliasu na ɔno nso wɔ Stagum ɛyɛ Ramenensky. Mohammed Habib na ɔwɔ King Faisal. King Faisal. Ricardo na ne yɛ kana ase na ɔwɔ PSV. PSV Eindhoven. Nti so far yɛnyɛ three players ɔmo bɔ good teams. Three. Ah, good teams. Yes, yɛnyɛ yɛ friend sɛ ɛyi John Paintsil ananyɛ saa ana ɔbɔ John Mensah Rene. Ah, Rene. Ana yɛabɔ yɛ friend sɛn Ricardo. Ricardo. So the next person a wɔbɔ yɛ Sammy Osei Sammy Kufuor. Kufuor. Na ɔbɔ Roma. AS Roma. Le Leve Levenano sɛ biribi saa. Na ɛnyɛ- Livorno. Na ɛnyɛ Roma na 2006. ɛnyɛ deɛ ɛhyɛ ha no nyɛ Roma. 206 na ɔsɛ for bɔ Roma. Na ɔbɔ Roma. Team a ɛhyɛ ha no nyɛ Roma. Maame hwɛ team no sɛ wɔwɔ ɛtɔrɔ bi a ɔni nyɛ. Ɛna ɛwɔ soro no. Ah, Livorno, ɛba Livorno nti rɛ. Nti na ɔmɔ yɛ. Ɛnyɛ hwee, mafa no owó deɛ ne yafa sɛ wo na wode phone akyerɛ. Hans Adu Sapɛ. Na ɔbɔ yɛn. Uzbek. Okay. Uzbek. Uzbek. Germany. Germany. Okay, yɛkɔ. Ahmed Gabriel Isa. Na ɔno nso yɛ Randers FC. Wo wo keka kɔ keka kɔ. Edusei Emmanuel. Na ɔno nso wɔ Me ntwa no in 206 207 ɔsɛ for kɔ bɔ loan from Roma. Roma. Yes. But not a Roma player. Yes. Ɔkɔ bɔ loan from Emma Roma, Livorno. Livorno, but a Roma player. Okay. Edusei Daniel. Edusei Daniel bɛn no. Daniel Edusei. He was in the Daniel Ɔno Edusei nso that wɔ AO Agelio. Agelio. Daniel Edusei the player radio station bi aba nsɛm akɔ so saa yɛbɔ 2006 World Cup no ɛwɔ Kumasi na pɛ yɛne Capo Verde ana Barreto ma ne bɔɔl six ɛna radio presenter bi ɛkɔ criticize sɛ wanyɛ adeɛ ɔtoa no wɔ the station hɔ no ɛnɛ radio station presenter no wɔ Accra station no so dɛ wɔ Abɔkɔ roundabout, nti ɛtoa so sɛ makyerɛ mo maka makyerɛ mo. Wo nkyerɛ mu deɛ, yɛntoa so. Dankwe na ɔwɔ Accra. Atofo. Yeah. Diko Francis. Na ɔno nso wɔ FC Utrecht. Francis Diko. Yeah. Aziz Ansa. Asante Kotoko. Asante Kotoko. Stephen Appiah na ɔwɔ Fenerbahce. Michael Essien na ɔwɔ Chelsea. Sule Ali Muntari na ɔwɔ Udine. Udinese. Kingston, Larry Kingston. Na Larry Kingston ɔkɔ hɔ. Wankɔ bi. Ah, nso ayɛ sɛ ɔmo de ne din aba ha. Wankɔ bi, nti players ni bi wɔ hɔ a wɔbɔ yɛ asa tournament no wɔn wankɔ bi. Ka ɔno nso wɔ Heart ɛwɔ ɛyɛ House of Middleton. Heart of Middleton. Na ɔka team na na yɛde bɔ qualifier no ba yɛkɔ tournament ni yɛ drop no. Sɛ AFCON Aminu no Dramani. AFCON no kɔdi red card nti na first three games ɛwɔ World Cup no Ɔmmɔ bi. ɔntumi mbɔ bi na yɛ ni gyidie sɛ yɛbɛ qualify akɔ the next round because yɛ first World Cup deɛ ɛna ɔmo yi ni firi mu. Wọn sɛ mɛka kyerɛ sɛ nsɛm no bebree na bigi na ɛbɛyi ano. Wọn sɛ wɔ asate a wɔyi ano. Hamidu Dramani na ɔno nso wɔ Ankara. Ankara Gucu. Yeah. Otuado a na ɔno na ɛyɛ yɛ tenene. Ɛɛ rɔ Dortmund. FC Metz. Metz ah no Dortmund kɔ Metz ɛwɔ France. Yakubu Abubakari na ɔno nso wɔ Vitesse Arnhem. Yakubu Abubakari Yakubu Abubakari nti mɛka kyerɛ sɛ saa tournament no wɔn ankɔ bi. Okay. Hmm? Biggie sɛ ɔbɛkae a tournament no ɛni Yakubu Abubakar o. Menkae din no koraa. Okay. Maame me me wɔ din Razak Pimpong. Mhm. No. FC Michelin. Ɛna Copenhagen. Copenhagen. Yeah. Copenhagen. Important goals. Important goals. Derek Boateng. Ɔno nso wɔ Israel hɔ baabi. Israel. Yeah. Hamza Mohammed, New Zealand Knights. Abdulrazak Ibrahim, Liberty Professional. Nti Razak Ibrahim ankɔ tournament no bi. Okay, Gordon Atram nso ankɔ bi. Atram when eh Atram wankɔ. Even Hamza Ibrahim Hamza Mohammed I'm doubting. 2006 World Cup I'm doubting. So kɔ bi a. Matthew Amoah, Borussia Matthew Amoah Dortmund. kɔ sɛ you see you are giving an overview of players na wɔn bɔ qualifiers no. Okay. Because wei nyinaa ɔka nyinaa wanyɛ careful kɔ ɔbɛwɔ akɔdu baabi wobɛbɔ William Thierry din. Luis Agyemang, Derek Asamoah, So all of them did Baba not go to the World Cup. Adamu They were Amando. They were all involved in the qualifier. Dem what I say. They were Junior all Manuel Agogo. They were all involved in the Ɔno qualifier. nso wɔ Nottingham. But ɔmo ankɔ tournament no bi. So what I say. And now Vitesse Asamoah Frimpong, Young Boys. ɔno nso wankɔ tournament no bi. Asamoah Gyan na ɔyi dini. Okay. Ti ɛno yɛ 2006 squad a. Nti sɛ o nti sɛ o n sɛ wankyema nhyɛ da mmɔ team papa bi adi. Yeah. Bayɛ nɛ at least sɛ yɛfa players na abɔ ɔmo din a ɛnyɛ ana saa time no nso players na abɔ ɔmo din dodoɔ na wɔn yɛ bench warmers o. Sɛ ne yi koraa. Big na yɛ sa dodoɔ na wɔn yɛ bench warmers ɛnyɛ players no ɛnyɛ wɔn yɛ bench warmers o. Saa. Yes, o de fɔ ne yɛ mɔ saa big player a wɔn kɔtɔn no wɔ yɛ friend sɛ ɛyi Sweden yi Terry. Yɛgbɛ. Yɛgbɛ. Ɔno deɛ ɔbɔ paa. Nti ɔho sɛ ɔno deɛ ɔbɔ paa nti go into the team again Jiku nka ho sɛ wa withdraw afiri mu anaa yɛ saa. Efiri mu. But Jiku sɛ ɔnyɛ regular player. Ah, ɔyɛ regular. Ɛyi Anthony Semenya wa withdraw, ɔnyɛ regular player. Jordan ɔnyɛ regular player. Kudus ɔnyɛ regular player. Nti sɛ ɔkan in fact sɛ ɔka ɛɛ Alidu Seidu ɔnyɛ regular player. Elisha Owusu ɔnyɛ regular player. Regular. So nti sɛ ɔkan regulars ɛnɛ ɛwɔ team no mu a ɔmo yɛ Elisha no more koraa dɛm sɛ ɔsan yɛ captain koraa. Ɔmo yɛ more than at that time. Nti Ghana nso so na yɛ gyina deɛ yɛ yɛ frɛ sɛ ɛna yɛ players yi kura ɔmo bɔ yi kura ɔmo nyɛ regular players ɛna but ɔmo wa na ɔmo yɛ adeɛ. Nti adan na ɛnɛ sika na yɛde mɔ tetefoɔ no na ɔyɛ si sika no dɔɔso wɔn yɛ sika dishes no adan na ɛnɛ sika no nso ɛnteɛ na still na ɛnɛ players no nso ɔmo sa yɛ regular ɛsen kane deɛ no na ɛnɛ yɛ nya adeɛ na Ghana fɔ mo ayɛ din bigi adan nkyɛn mo ayɛ din.